Mema wadama na no makomfo say Daasebre ayo ma de prekope na wo chedo no mo bae na nso so ayie no Doteyie no ma ante wo mo ho nhyehyɛ bi o ma ante se wo mo ka ho bi nhyehyɛ be na ye wo mamo wode ma ye na no makomfo yo nyame de kyɛ efie da nwumre se de meka ne de bia no Daasebre firi akurase ebeba fie nwumre oba then ye be ya asante amamre eye adwade kunani de na adwade ne nnema ekeka ho beba ne jasefo ene nanahema ene na busua no so omo amamre a omo beye e de ahia Daasebre abrofure kurase eba fie no eno da nkyɛn a anwumre no nsia no ye be vigil night a ene asofo kukudama wo asante mampo nyina bihia na ya ye vigil night aya sole kakra e de ama Daasebre wi a ya so e kennel e de confirm say ye ni abre pa inti no no vigil night no vigil no abro so abe don hwere baako enefa na ye wi asole no e Anglican asole ne be lead this vigil night no inti ye wi a efiri no nwotwe anadwo no efiada anadwo no nyina no nwotwe saa kosemem ne da homache no nan akonfo ne dia ye de mampokro ni nyina cho mo mmekom saa ma ade nche no nan no omo so de no no mo mfa nsiesie kwa mo maye de duru mem ne da no pa na no num no na asofo ya sa ba be bompaye e de abi emu no so na apesiri ne de akonfo no na ekom de esiri pe na sanete